Yes, I am a Kwaba. Na Emraso and some Koso a good day mona. Yet every 1xbet.com. Omodia Konkon Kama. Sansona Boafo Bar Center. So I can't want to want neck capsules no a telemodin India. Anya some Ketuakra, ye Jeho Bambamba. And yo. Said Joe Manu Channel producer on a pay. Kejuana Gasanye. Erica Siedu Bwadi. We can decide the Ecopimo EPL, La Liga, Italian Serie A, the Acano, Patro, Telemodin, the interest and fixtures. Our EPL no more call this weekend now. And then Newcastle United and Aston Villa at the body now, which now team Leeds and Chelsea. Now Crystal Palace, the West Bromwich Albion, Boy Everton and Burnley. Now Fulham and Manchester City and so at the Abo and na Kwasieda. Team Mudiana. Southampton and Brighton over Albion. Now Leicester City and Sheffield United and so the Aboni Arsenal and Tottenham Hotspur. But that's the match of the weekend. I'm betting pa. Now United West Ham to betting. Yes, Man U West Ham a big game. Kashan is West Ham form one another. And the Wolves and Liverpool Super Bowl on Monday. We and EPL no and so and now Yanko Spain. Now Yen share the La Liga and so Atletico Madrid on top. And Barca second, Real Madrid third. Saying a weekend the year call. Sergio Ramos is back. Hazard is one turn. Levante and Valencia Bonne. Alaves ne Cadiz, Real Madrid ne Elche. Bo if you can Elche share Madrid. Tete Madrid the panty. Oba if you or better no. Osasuna ne Valladolid. Getafe ne Atletico Madrid. And the Ebony na Yasha Kwasieda the 14th. Celta de Vigo. And Bilbao ne Bebo Granada ne Sociedad. Aiba ne Villarreal, Sevilla and Real Betis. Na Barca and Huesca on Monday. We in La Liga Honsam in Italy and the Italian Serie A and also Nyasam Ketuakra bed and say Inter Milan actually 6 points. AC Milan so bet watching the Juve so in Yemu. Yenhersen Italian Serie A and officials CTA Lazio Crotone Boni Atalanta and Spezia at the Primoso and Numeri and Ochra Saturday 13th March Sassuolo Hellas Verona and the Boni Benevento Fiorentina January Udinese na Kwasieda Bologna ne Sampdoria bo Parma and Roma and so the Boni Torino and Inter Milan Cagliari Tenafi Afre Juve na AC Milan and Napoli at the Apimso match in bed pa AC Milan Napoli yes a big game but nina no pacho kopie Bundesliga be paso Sansona kopie mo war the French league also there no and so be paso nti 1xbet.com ho NS o bet here ho Arsenal eso afi options na edoso ontimi go straight win usura ultimi ko se referee ne be ma yellow card miensa ana ye be ma coach no yellow card ye be ma coach no red unse coach for so mun say yellow card odi simple no na wo you are going somewhere ni ade ati 1xbet.com okay wanna pay and some no at the bro na yenko kopie mo wo and some ekoso ewo efie na the Black Stars of Ghana coach Sikia Kono eguso Badwam no AFCON 2021 qualifier and Sao Tome and official South Africa at the Primoso next week moto mo na bibia Swanya some Kotoko na Sikia Kono aton safrem rantie ba kumienu bi so meka won say o set up ni team no an Saudi bebo game say na no ton safrem local boys ni bi afi o de ya no be from bogafo no be from aheto be nya team a o de be South Africa and Sao Tome players ahodo adunu nan a ya ton safrem wonom no wo mu guso wo sesi wo ho won krampopo ni mantem ha ya obi bia hwa ni mu se match bosumi ni de toso adunu mienu no obeyi ni yam esi akan ade tia South Africa na mu wie sa kan sikese na yenya wonom o mese bu marketem de omani a kire o man Ghana mu ha na Sao Tome in principle akan se e ba so bosumi wie ye no wo ma de apem so empenifo e kire se players yi bia o mu si akan wa manone a ya to nsafre wonom no na wotwe fifra ebesim no omu nyina bu marketem de omani a kire o man Ghana mu a o meka o mu nuanom ho na ho siesie no o ma yiri mu CK Akono ne na bagi kire dan kan se wo mu makwan kura ekwan Sudan de wo mu fa so no o mo so anyansa de santi de o so mu ye bia no o mo de egu akwan mu a emrante no so be yi o mu yem no mo twa fa South Africa ene Sao Tome in principle for no so anti captain Andre and in New Jordan no more can boga for aton sadia from no ye be call list ni mu nyina na yema ho mo a mo eba be go bini ade ade enche GOC elections e baso na patcho 15 vampire na edwa Rabenu no mensa still obetena so Richard Akpoka visit there be o man international twema mentwe bebre koso sen elections no ebe call na aye wo mo ejira me ese to mo bo so aba no
de ɔma no di sama to dwa akyire mu de ɔmo ba ɔmo de bɛba adwada na GOC abato kɛseɛ no ɛba so na wohwɛ mpanimfo mu di abɛto dwa ɔmo preti bere na ɛnya agorɔ koraa na nnora panyini baako no na ɛpra akonya kɛseɛ mɛkyerɛ president edema GOC no ɛyɛ wura Richard Apukavi obo dwada ta de to hɔ a ɔde n'anum nsɛm ne nnema ɔde bɛboa ama GOC na kɔ n'animu no ade to dwa nipa hodo ɔmo bɛboa no na sɛ yɛto so ntonto ma ne nya saa de bere ya ɔmo bɛbɔ adwuma no so kopie mu a yɛpa ɔmo ho ntoma hia pa ne sɛ wo adwuma de gɔfo pii betimi adwuma no but wo hia adwuma wo sɛ bio yɛ ntuaka adwuma ɛden so kakra nti wo hia nkrɔfo a ɔmo dɔ ma sports no deep so that ɔmo tumi ɔmo yɛ a ɔmo ndwe akatira ho ɔmo ndwe sɛ deɛ na ɔmo bɛnya personally ɔmo yɛ because of dɔ ɔmo ma sports no hia nkrɔfo a ɔmo nimdie so wɔ sports mu ma nkrɔfo a sɛ bio ɔmo yi ɔmo akoma na ɔmo ta na ɔmo ayɛ adwuma nti na yɛ feel sɛ yɛ better yɛbɛtumi ayɛ adwuma no Marco Afaja no ɔno nso company fo ɔmo di Richard Apukavi akyi no ho bi yɛto ne so aba na sɛ ne tiri yi a first vice president no wagye abɔ so. It is the case that we have a very big opportunity to change that particular storyline now. And we all know that sports primarily, at the heart of it, are the athletes. For the athletes to thrive, for them to be successful, and particularly in keeping with the Olympic spirit, for them to be the best they can be, they need strong federations. Na obi a wo pretwetwe ni pani Reverend Richmond Kwaku ni nti o se delegate to abama so mo hwe mahofama o mo hwe se na yetu ho ase ho ne ya sports ache ya athletes ya trainers ya be dan coaches me be regional chairman be national president for Ghana table tennis me found rowing me found canoe me found triathlon and then me president for squash ya sports ya life in and we come on the table with a lot of experience Yaye Jumanache, my deputy secretary general from Fie and Watching. And Ubi, I did the baby 8 years no. I was saying, so enough experience or they bat table. All right, I know the air course what you see for Kachibidi, Omo Makan and Swatch here, say Beninu Mensan Sudan squad, so the and our mote Bana and Copiemo, Matema Kumasi, Asante Kotoko Kachi Kashan and so. Boafo eba center kan why den some about ultimate ndi ejaye ye oti male kpokpa na ese ne fa so so e paso a na omo kan hono pay na ye de eba na Asante Kotoko ka chi no Kwame Poku ko yes Algeria okosi akan na no na wo ko na mafo bre na Kwame na he no abo na Kwafi no abo first round just be class mo nko ba sike wo mu bra anu den ti kwa no be ko say ona no di sambia to dwa ama Kotoko for fans na bye bye ama Kotoko company for so bye bye. One USM Oji Boboko na wie ya sika potene $300,000 no Asante Kotoko aje ahye o mataso Kwame Poku wono so won pepa ne nsa ho kwa kontraje ya wogi tu mu di twire dia si so no bosumi bia $15,000 wobeje eri ahye ne ho a enei sika puduo na abafi afenya no nko a niema hoduo bi hyehyɛ kontraje ni mu a na so opo ne ho modene de ma USM Oji Boboko ya omesa de ya pene so Ghana League no watwene mu kakra na so aka Asante Kotoko kan sie ba ko ne Beche United ade bepem so isanse Kwame Poku won koye ni nti okuada obegyina bi esi akan de ma Asante Kotoko na kire se no be na kan sie atwato ade maboboko yi na eda potin abrante di betu afri o my Ghana mu no aye bosumi awie so my Ghana ye ne South Africa de pem so wie e 2021 AFCON na de ho yi mu akan sie ni wie a enu mu ho ene Kwame Poku obetena wie mu hye mu akopie ro Algeria na USM Oji Boboko no washase esi akan dia ma wo. All right. Enti eno ne de Kwame Poku enso ade atumu o kire se Kotoko for fancy na munsi abotuma no ibia be fine. Oboshimu nyina mo ama na kwan na wa showcase ne o ne ayobo kakra ne ade a yeso ya we hye ne well I hwe se bibia betima koye dia manye se okoso kwan so abawo konansen Ghana players no kwa koso no ya no masan abaze e be launch sa koyere ho bo na ni mbonti ne be towo obusia ye be gina so ne de asi ene anopa ye ka hye ne so se 1xbet.com and odi esi akonkon a ye de ebre o ka interlice for Adebayo no ya
walande na sɛ wɔkɔ house of folk so wɔkɔ Legon cities yɛde bɛbrɛ wo ne adeɛ a na mepatwɛ meka ɛyɛ onexbet.com wasɛm akyerɛ no weekend match sɛ wɔhɔ no yɛfa ho gym nipa nsahwɛ wode 1 Ghana na wadi 3 billion umpe we upɛdeɛn it is better than Sakawa yes saa so na ɛyɛ boafo ɛba center so de yɛsi akɔnkɔn no pɛ a yɛde nsɛm no ɛde ɛbrɛ no pɛ ma yɛnkyɛ CEO de ma Charger Limited Mr. Bokete Bote oyɛ tɔfo pa yes Charger transport so aba koyi pa sɛ Joma no twa me producer ya na wo de nankasa kakejwa ne ho Erika Siedu body ni na ko efie dai me ko ya na kesa ho sɛ pɛ so tetale mu a anya sam keto akra